Ɔnne saa abotare no maturity. That is where sɛ nipa no, ɔbaa no nyim a, sɛ ɔhyɛ ase sɛ ɔbɛkɔ antenatal a, ɛsɛ yɛ invite bɛrima no. Ɛno nso ɛne ɔbaa no nyinaa na ɔmo mmra. Waa wabisa wo sɛ, ah. Nti bɛrima a me ne Bɛrima ne paa te na na ɛdidi ɔdidi ma. atɛm saa. Saa, yeah. I think sɛ madamfo bi ɛna asɛm bi na na O nipa brahye bi agu. na nipa no yɛ yɛ Woyɛ editing wɔ asɛm no. Yɛ editing na nipa no yɛ yɛ se wɔ sɛ yɛbɛhyia no, ɛbaa wɛ dodge, ɛbaa wɛ dodge, ɛna mede ne nɔma n'ani aba ne ho so na ɔno sɛ dabi, ee, adeɛ yi sɛ ɛyɛ atra. Maame bisa ma sɛ ɔbɛtere wo nsa bo anaasɛ ɔde n'ano bɛyɛ wo gyagyagya no, neɛ ɛna ɛyɛ anaa ne nyinaa? Ɛmu biara ni hɔ yɛ. Ɛyɛ saa sɛ nka wobɔ me. Na ɛbɔ no nso no bia na ɔbɔ wɔn so na nso apira, nti emu biara ni hɔ yɛ nti sɛ yɛabɔ mo ani baako apae a berɛ teɛ so obi. Ɔba sɛ ɔbaa koraa deɛ ne kwan so wɔ dɔ na ɛnnɛ asɛm nti a Asɛm ntiri o, ɛyɛ bɛrima na ɛdɔ wɔn Ɛdɔ. sɛ awareɛ Ɛnnɛ mmarima ne biara mo ndɔ, yɛ mmaa ne mo ne yɛ Maame. yɛ dɔ. Ɛsɛ sɛ awareɛ Because ahobrɛaseɛ no nni hɔ. Ɛsɛ awareɛ bɛrima dɔ ɛyɛ 90 percent. Percent, ɛsɛ ɔbaa deɛ 10. ɛyɛ 40 anaa 30. O de ma ɛyɛ. Ɛyɛ a na ɛyɛ. Asisi na mmaa no mmerɛ yɛn ho ase sɛ Nyankopɔn hu sɛ mmarima ni dɔ, nti sɛ yɛn mmaa no nea Awurade ka sɛ mmarima no Yagye dɔ no yɛ mo yagye. Ɛno ne yɛ no, nti no bɛrima no fie no a wote.